station Judge Kumpala mene utena kosisem no nan ebebo ye tiatia mu nyina mu nan mu tesem mu nyuma so tesem oba ade adaroma ode nanso atayen se yemra na yemeso mo sompa minim se wo pe akokofa feedback dia na ko mranti a omo wa akokofa metia mo ebinom nya omo nyina mranti a mo wa akokofa ma ti se yewura kra bam nananom abamu a mbetu ho anamo na asem no ayeboko na fallout sofo denesi opa medawase abrantia no de eno ya mara anko ya mane da abayada bayachi ewo Central Police Station ya esan eniamon sam ene nyambra sam a oyeye no enti na enra dwumadie we ya ye ka ho asem ya am say enra bra ye program ni wie ye no ena ye nsaka enkrafre na oti awere frimpon manso a otosum ye no akokofe konti hine na pia na nyina na ye adwuma wo yere pa na ba ya so ti se no na ne nsaka course ni nyina kire se asem edini aye kan nyina ne se na nanum abam na je say bibia ni wo ye ne akofe mrantie ni ntawontawa edie bia na brantie na owo ne ganga omuto koyire oba na bema ba koyire oba na bema foforo fa no wono de ye ne wo bika na ye de nyame ansa na nanom so kra ase wo mo behwe na sa brantie ne ni amon sam a waye no so enwo asotwe bia ho a wo mo so ade bema abrantie no. Okay, me da say Lucy Mensa sorry metia hajia jinyame uso ya brother boy na ho. Okay, mi hu a na say mi hu mo messages nkenkan. Lavender Fatima nene ba Mercy Linda senu anomi na kabom esiese mi ho medamo ase so for feedback or feedback ba ku ha ye fama ye tiefo pa ye mba Josephine Gada awrade atom atiefo mo adawroma mo a mo de boa ni nyina ti Josephine na da so no ne woto no doctor yi no as they say o fie ogusuara anu num ni nuro bripom ye nim say Josephine obaba fidi kase so amatiefo am ye ne mo aso na sene e ne surgery mu no so ode aseda abremo ene bnada fo nyina me cheche mo ahwene panso ye ebnada okay obiara ya wo no bnada sa wo sre wa woni me wa ye nti wo sre abna ana wo sre mintu nkan nya hweji na se chese me a concert nenti we kasa we ya wo bekenti abeto nka oy ma ye ni abre wo ma me no mu gira wo na so wo fa no tintentem pacho me ne papa bi a friend Nicholas kodwobu adu tina wo sre no papa no tina wo sre to so e woni papa bi a ye friend Nicholas kodwobu man so e ene tena ye na me ba na me ne betena no me ma me na eyemu me ma me na enim tena na me ne tena nemu to so ne di between na but pacho da bi se me ne tena ma me na ya awe se me ne te one papa no ete na ko ba se me ma me na frim enti ba nso me ma me nso tia papa na kan say o be hwe me ama wo me wi obe di eni be se nso so me ma me ne wu ye no be se di eni no be ye sika nso ma on hwa akura no nso papa no yo bi dia na pacha kangu mike ni mo e senti na wo titei krofo kuru no mo ye huna mame krofo kuru no kase yo bi dia ti na wo tete no wo to atwi papa ko fa ne yere come back to me wifey come back to me wifey kai wuti mu se menu aye bi da oh school girl fly away papa no ko abna remeni mo papa no ko be ka gu my minti o me pacha wan ka minka se papa no ko me pacha papa na denti na wo suko no ma wanya fi say pacha mo 24 oni obi kunu na ekowo denti pacha me nyem me hu se me nyem na wona na nko twempra nka benyem bi say ba na say o so ma me wa mo agora
se na wonim se obi kunu papa na oka kire o pacha bra mike ni papa ne bo wa mane ma wo ma me so nim se papa ne obi kunu pacha tidi enti na ma me se ne papa ne twempena se se onu ko o ma me wadi kansa mado wo na wo akire di enti na o ma me ma kwen se ne obi kunu ne ntina abna kika ho ne yepentem sikana chop ana chop ntia edi enti na ne papa ne che babu mi betunu bia hwe fakona ma so mi betu bia se wo se ni pa se ho ne bai mura mu na mo yesa ba ko pacha manka ba na mo ya ba ko pacha de mo ye den ye dos nti utena sia na wakeka ho na obi nso ayeden bisi di nti na wo ni obi kunu na etwempena pacha me kodru baby me ka se me jai me musa dru baby no wo sha ase a o ma me between na odi ama wo no papa na bo amane se aketesia me de me yire o ti hi na ofri a oba o na obeda pacha ti sunwan bet so han dan wa bu akwa ti ne dem ho nti oba ne yire ni ha obeye adwuma wo ha wo na wo mu pacha ti wo ne na atwemplan fie se pacha 3 years ni ti ade nti na wo se wanye DNA onye oba DNA papa ne hu pacha say wa dikan o for dada nti ne ye no ne tin do ni ba nti no loan spend count nti me nwo ba nti wa call hospital be bra ma ka kire nse o ayi ne hu nso no ofum nti me nyim oba afi nso no asa ka kire me so mo se betimi asa anyim oba ende emfa ho sa ebe na yere no ne o problem no nti onye ne bai na ohwe ne ade nti na ade ne ba ne bre say no ne se won hwa akra no na wo ni obi kuru ko twempra ba ka kire me se wo hia obi kuru bi a wo twetwe amount me hwe na me ni referee o ba ka say pacho debi da ade na boss so de ade ba ni yiri ni mu pacho debi tena wo ba ba so ye grofo kuru no mahu na mane wo ba so papa no amanzem fabre na mde me pare mo me fa papa no nto so ti o so wanye DNA onye oba ni ntum pacha te free se we onto ni din o mani uska pacho debi wo hu mpra bia na pacho debi nti na omre uska wa frɛ no pacho me friend o so ni ska na kane na wo ngo ya na wo nyimye no wo frɛ na o ma osen o de ma na wotwe bosome pacho na woche no ma osen ebi one man na woche bia 4 million ene won papa cash wo ngo bana na wotwe bia 4 million ti bosome ye say na bosome wo je say senti na ma me di between e na won ko school so adwuma pacha emu bia wo nya bi me pacho me sua adwuma wo ye de adwuma me sua adwuma me botiri obi no ye mamo ayiko botrefo mo si ayiko madam bright me mo ayiko papa na say woni mbrabi ote osunyan ho pacho onde oso wa besim sunyan besim onde osi woni na busia pacho okay chere yen o ma me kotina ne baba akonchen wanwe futu me wo ye na me di 3 months no anko be so o ma me kwa asori na o ma me kotina ne baba akwa wanwe futu say me kotina ne ba ne nchen ba ne didi a na o ma me bia di amma kotina ne ba ne nchen sa ne ba ne so be da me kwan amma ba kumas me bia me te ba kwa fa 5 million e de ahye me nsensem fanya lorry fare en famila me so me kwa makosumo mo pa makosuma mo pa me ba 5 million o mudi ja me kwan afi kwa de dan a ode ma me ametim ko ka kire me say e dan me free no peso papa be ba kulomo okula ba be to no ho entin me free dan nim na me nko mama ga message o say some men are to message every are to sponsor not to father
say ya ma kakra dia ya ndi ombetio ba wonya de baba onfiu kra eja Nicholas Boadu ya mo hawie ya na pani wapon te say ya me ado Arabi o ha say ompna no 24 years abaya bi o say nukure ni wo bo na mane se wo yire nanso one ne maame ka bom ne wo twempna ne maame na ye between na so maame na wu agya no okonyin sen na wo ya wo se wanye DNA wo nhwe no ampa ne ampa se meka sei o de oba na breme sabra na beje no na ye wasede na sempo wo pese wo ye DNA ya rani DNA no emfama ho yo that's I na kurase me hono pen na onyensa ya no de ma metwa so tietia de ma meka se ma di ni ansam no onyensa ya no bo ba ma foforo di ana ma meka asesa na tie di ha ene sabra no so na me no baka kyerɛ sɛ mentimi ne nan to asa de ne so bi ansa na nyensa na eba nyensa na ba no ka sɛ wonyam no ana me na kasa na bo ba ma foforo di ana me ka kyerɛ no sɛ na sa na tie de ka ba tie ka kosi me ka so tie pa e ka kosi ya no sɛ sa na tie de ne no yɛm fa date ne de sɛ na me ne da ye no enka mentimi nka sɛ me no da ya akyɛ enti no wo sɛ wo ne me na nyama amate na mo be ma na wabo ne din aka me hono ma ye emene ne nyina nka mom ne ye nhwe wo kopem sa obewo wo wa ne ye DNA de ne ba na kwara no na wato aso ahwe no ana me ka sa akere no na mo no onim se me ye panyin na me din no eye yi kakra na afi me wire ne nso nti no de ana sa na me ne kan ne nyina wa anye mpo onim se me ka wo se me ya wo de mbeba ntena ho me ya wo se wo ya me frɛ wo yere enti na matwa agu nti onyinsan ya up to date me ana mahwɛ na kutum sabre eno na nkyɛ no ɔwo yɛ na meka kyerɛ sɛ die ne mɛyɛ na yɛsɛ unum sɛ miniska ɔtiska kakra wɔ me ho no sɛ meka sɛ mede kɔ die ne na ebi a wo so ne akwara mo nye aduane ni nti saa na tie de agye sika na ɛwɔ me ho nti ɔwo yɛ no mede dwa kɔma no besama no sika ansa na ɔbɛwo no koraa no metwetwa hospital ayi ne nyinaa wie yɛ no besama ne sika sɛ bia na bibia sɛ wo hia kaya ɔmfa kampanko ɔwo yɛ wie yɛ no so no mehwɛ no mebɔ na kohoma madwuma sɛ yɛ menya hwe koraa ma no no meka kyerɛ nom sɛ saa na kyɛ di a meba boy bi wɔ me ne boy ne bɛkasa nanka ɔnkɔtena ne nkyɛn kakra na odidi ma ne bi nim ne adwuma yɛ a mayi ne furu mama no ɛsata bia no ne adwuma ne ma DNA na kɛsɛ matoa so ahwɛ ana ma na kɔɔ hɔ nti wɔ no wɔfrɛ me sɛ deɛ aduro no ɔntumi ntena hɔ bi nti ɔde asa no kɔtoo ne nua baako anim ana ne nua no frɛ me nti deɛ ka kɔsi yaa no sɛ ɔno gal na ɔte hɔ sisi yaa no ka kyerɛ me sɛ ɔbɛgye 10,000 na ɔde ayɛ adwuma ahwɛ akwalaa no na asɛm bi ada n'asɛm kɔ ana meka kyerɛ sɛ waka amate na mmom no mɛhwɛ sɛ ma DNA na wie ehu sɛ adeɛ no ɛyɛ me deɛ ansa na mapie sika na wie nti for now no deɛ ɛwɔ me ho no ɔngye saa taa me ne wo kasa no me ne kasa saa sɛ me na 2,000 na ɛwɔ me ho ana mede maa no ne bra no sɛ yɛ a ɔmfama no na ɔmfa mfiri hɔ sɛdeɛ ɔpɛ sɛ ɔfiri hɔ na deɛ bɛnya bia no bɛtoa no so nti week time menya 1,000 na mesan sɛnde kaa ho ne asɛm a me ne wo ka yɛka asɛm nom sɛ wosome pɛpɛɛpɛ ni da wotwe mmienu ɛne fa ɛni wosome mmaayɛ ɛna just last week nkoa nso menya 1,000 bi na mesɛnde maa ne bra nti ayɛ 4,000 akɔdi ne bra no hɔ nti mefrɛ no bra no sɛ wɔde ama ne nua no ɛna ɔse ne nua no se sika no ɔkɔ so so ho kyerɛ obi no nipa no si ɛsua ɔngye saa sika no nti wɔmfa me nkɔ antena hɔ na ɔkɔ antena hɔ a sika no bɛyɛ kɛsɛ ɛgye nada na wɔyene na bɛfa asukɔ no ma yi ɛpaakyɛ no deɛ yɛ mfomsoɔ dada da biara mfomsoɔ wote sunwan na wobɛ kumase kakraa bi a woyere nim sɛ wobɛyɛ adwuma no na sɛ wode wo ne ɔbaa ɛda sɔre nti ɛyɛ
agya sɛ wakra fie wo abusua na wo bɛyɛ adwuma wo kumase abu akwa ha a wo yiri nim sɛ adwuma o ɛna de ne kunu nam na wo ne ɔba na ɛda sɔre nti ɛyɛ deɛ mode yɛ mmɛi ɛyɛ sesei menim sɛ woabɔ ɔyere amane o sɛ wo mmɔ ɔyɛ o wo sɛ awura ne de wo te a woatumi abɔ madam amaneɛ agya mebu sɛ wo yere nim hwɛ de aba hwɛ kɔɔso ɛbɛkɔ ɔyere so mekem kora emu aniwu a n'abusua mu na yɔnkofo mu woate ɛseɛ ade nti na wo sɛ yɛto yɛ ho mpan saa maame wo na asɔre asɔ bɛfrɛ no yerɛ no ma ne so ɛ na wohuri pani kee no na wohuri sɔ na ɔno sɛ wonyi sɛ wobɔ obi din wɔn di na boy ɛnea papa no wɔ so ɛka kyerɛ no mpacho maama obi edi ɔno ne ka sɛ and me mfa boy no me ma me wuye no ayeye no ɔse me mfa boy no enyina sɛ boy ben wuni boy ankɔse fa boy bi gyina wuni boy ankɔse fa boy bi gyina boy ben na wo sa wo no ka papa yi boy ne friend rawu tesa wo mpena Mane na mempena no se memfa onfa na nimu nje ma no. Hello mama. Na pa bi obegbo bia obetia. Me wo msa de maye no enim guase but mempese megu akora na enim ase wo badwom. Na esanse oyoba eye ne bia na obi pɛ no. Ankanya sansem anka meka no ke ebia anka be bebre but ono obegu menim ase a me de menhwɛ de ono aye no. Na onwu menim ase. De mpese meka no sɛ okasa wo ye trufo pa wo hwɛ ya ade na asebre bo kan sam ka kyane sɛ asɛm wo ka wo ya ade a ɛyɛ honhom mu ne honam mu ebi honam fam no wobɛtumi twantɔ atete wo ho ba honhom fam no ebi na amoa wo nti awura ma hwɛ sɛ ade bi asɛm bi a wo ka no ade bi a wo yɛ no wobɛka no korɛ aha nti mam ɔbo nipa ne din ɛne agya wo nim bibi yɛnkɔ hɔ nso wakɔ ti ade a bɛtumi aboa na wo bɛsan ana wo bɛhu sakora ne yɛ oba no gyesi era ne DNA ɛno na ɔno wɔso ɔnte asɛnti no ɔde aba hɔ no me kata na ne bo afu ana me nso me se adeɛ no me saa bɛrɛ no kora na me ne nhyia biem aho enti adeɛ no baa na wɔfrɛ me no ana me ɔka kyɛ me wo se wonim na me wonim nhyia bi won ka no kole na wo se wonim nhyia biem na wonim nhyia biem bɛn around Deborah menye na ni mi hia obeka kire ma me sa ni se me se menyema wonfa won ka me bi na wonfra me wa ema me ma abu akwa ema wonni me aramati me nka se me ne won hia da ano de mentimi nka mafom bayɛ mfomso kɛseɛ na de me pese oti ase ne sɛ kanokore sɛ ɛyɛ nokore sɛ ofa obo obi din mama enye baako enye mienu ayɛ miensa na sasam na wo kana ye na asema enye dada asem eye na da asem na wo ni papa ite na wo mplafo so ye miensa ma da bi na me mplafo nya miensa na ese na etu na me no kwa na to no ko ba bi kura on pese obekɔ oya no agye ofon obi frɛ okura no apeke no ka ensam kyerɛ nse ne yele ne mi nse we na afi na ko obi influence line so bi ema o change mi sim miensa mi sim na mi wisu nyina o change sim no ne miensa nyina so we na be me bi influence so no nko a aja ni abetumi aboa no se bra ne era ne DNA sa ora ne DNA na ye oba to aso na hwe oba na afei so sa wusu ni ni hobie mu a pa ba bi ma era no nko asomdwe mu obani wote no de mama me ne na kakra na nti omo from kan na me nwanwa kakra because man say I scan no ka so de mama no na me stand this kama on say no kwara wa amoso so da se na ko to onu anim
anya onua no ko nipa ba mi ansa na ofre no manim man na me pesa asam ne yeboko ana me say ene me nkwa me ntimi nka ase because nipa na obeka bia ma me no wa free enti me ka a kire nipa o ma me ni ho a obi ani ho mma me abusuafo no say na me ko frɛ me bla ne ne tena ase a me bra ne ka say papa no ka say me ne me bla ne nkwa agina na me nka de me meje ana me bla ne say me na me decide ma de enti me na me say de na wo hia free papa no ho enti say me dan na me timo ma kro ho no mo no say o ya ma time na so enti no on han e dan foforo ma me ontua dan ne ka yes eh 1 year be 80 million bos afe anan fie mienu 1 year be 80 million I see when you beginners so and you beginners we are professionals we so asasa me time so on san sum me ka sum wa won ka hwe say papa no wo so edan no yaje atum ti omra metua die biem say on sum me 10,000 million 100 there be me 10,000 million me 10,000 million and fafu from 10,000 million no opening ko 10,000 million 10,000 million na me pay mama kan be bi kakra nkyere yo mama me pa cho edan no ho asam na o ka no me ka kire de say ne maame ewu oni obi a o hwe no enti sedan no ta maso a me say no me nyi sika metime tua sa dan no ka ngeja wako wo de wako wo a ba sa pie mu de wo so onya ba bi da manu si ya wanu si ya pa cho ka wo manu si ya padarma mo wanu si me ni nyina ka say edan na ewa abu akwa no obi konkom sa we ni dan na tam no so a onko anum na onko tena anum na ntumi ma so ko wo dan mu abu akwa na eja wasa de ho be yi kwanta saa wo se de one ne make akora na esere eja woni na twam anu de mo ya ka wo mpa so yemfa no mra wo se ya bi se wo free abisimu ba saa wo dan mu eno amu na wo da na akoda nkonko da ho de se kwasi ko nso wo gira kwantia me na ka se me yi me ne ma free ho me ma ho aha me yi me nyimu nyina oso me nyimu nyina oso na de mi dija so mo wa chime ma no o mo nteta me ma na ma me ko pio ne ga bi kura won de ka mu abu akwa girl fofu me nyemo no madam anam ne ewe kempe madam lizo be di madanse asa madam no kura ka so obepe no ama ayi friends ma kru doctor ampoma ho be to ne ga bi sa ga ne tini kam o de nta be fa ga no ho say ga no e fresh o so on man me pia ni nyina mo se ka wote me pia na me ka kire ne say wanyi mawie to bi ba ya fresh so o se me bo ka no kole eja wasmo akwa de fi otimu die so wo ka so wo bie line atuma obi ara ka na sem ebu akwa marketing ket madam bi from ka kira me say ohu no ebu akwa de ko ohu no ka kira se 2 million 2 million ana ga no so ka kira ne say fa koma oba no oyile na o ma musika no fa koma o mo wa ka kira me say obi ni mo ase enti yenkenitia wo de wo da no fa wo da no na yempa ba bia ebeboa akoda no cause dan na ho na oniema no wade egu sa wo se watwam na wo ntoa so a yemmoa na munya ka wo mpa so na emom hwe wo ba me ba no na me se enye se me hwe no me hwe no na emom no sika na wo twa se oje no ana me yes kan de metua mana yen ran DNA no anu de hia anu de hia DNA de ye kra ba kan formal say ye enya ononko sebema wo ba na opese ye 100% sure bibi ensi ho kwan ena wo ye oba wonim se wo anwia mu a usuro de wo pekọ eni akire monko e DNA say ye ne dia ne dia tie no de wo sada ye ne abeto nsafra na sisi ampo obetumi aka che se nyame adom o kira obeba abaya ne be hia na marura ne DNA no uwi an waja no kwan somdwe na kofa wo yire na wo yire frɛ wo
ma se me hugu eso egu sugu nkran so a me di jano because me nyem no threat me ka kire me se me nina ma asem we pia yida se ne kan cloth mu kula na obeton e de abubu magu ho ana so obebo me dam ti me hugu sugu nkla me busa no ne ne badi nyina ni mama akodan so de ne ho hye wo wanum asem nti on council ni ese was not for mo abo bi abo ne bi my trade for chelsea di for friend me for then wanu so afọ aha enti no do obeka bi on me nyia no onka ti dabe na obenya ho aba na me ya adom ampa cho mama next week shey dai na ewura na te no wohia wo ha next week Tuesday say ya mamna wote Tuesday na kosi se Tuesday ne beba no fa oba ne sika kọ a wo de behwe no anopa be 11 na me any more be 10 11 na me yate wo beba beto yen so me no mo de yakoba bia mo pese yo run DNA no yo nti fa mo didi sika no koma no e o phone no so me pa cho I did this kind de on so me no kasa sesi akora no me kan say sika bi kura kudi ne brother ho enti no my friend Brown says, near kind of brown chassis. Until on send this kind of man back. Nah, sikana yese send it back 1,000. Okay, nti fra obra men friend bra na nyu ma koda na nkoje fra brother say on fedi di sikana ma on saka sisi ama yen confirm ma papa no. Okay, oso wokọ no hwa no amie ma ma papa no bi ba cho mat osre Mr. Shanna wa miem ama papa ni bi. Maka no say. Mienu. Shanna wa miem ama. Faso ama papa no. Ama papa no. Twan wo de. Mesi den. Men twan me de. Mesi den. Men twan me de. Cause nyesa wa hwe ya na wa wo bebre wo nsani adwumaye. Na wo ho be ye den, wo ho be kire wo. Ti kwanna ko hia wa adwuma no ewie. Wote? Ba yo. Nanya adwuma nsa no adwuma bi ye. Na baye master na nkwada ahye wase wo boa wo ho a wo benya wo de wote yo na mama nti se wasa platum ka bete Tuesday besia onsa papa na damfo bye bye yo so for ke bibi chiro ni abema papa meka bibi a chire mi nua evise nia wadro no on se wakasa kwale wo se setie bia obegu animu ase enso wo na wa ma ho kwan ama kwale yatimi agu animu ase onza wo kan wo se wo yire kura anim wo yire kura onim se wo ne abaya we awo enso ne ubehwe na wo ma ne bi akwa hu se wo TV so na odimika ko ma behwe dada na TV so no wo yire baba betie na mi kuru de TV so de okwa dai wo beba no na ensamu a ya burugu ono na nya papa edi mesre mi nua no se wo fi sa wo yire wo ye panyini de watifia adrei na sa sela wo de office wo ahoden enti wo be ware wo ba fro edina ka wo yire ho a enye site say na so okope no kure no ane wo de se office wo de babra ka bia nya no na ade be adwuma na mo wo be ware wo ba fro de a yesra wo mi nua akwala we sase ne de emoa avena aso so obegu animu ase so fisa wo aka so waje atum se de waye no eyem pastor me da so hima udin Linda Beka yey ewe de boko na misua adwuma wa asin fosu na me kohia bra be fa ni maliko usu na one me wo ye one me wo 5 months na ne ma me be fa me ko ne ho wo kasoa ndikasoa na yetina me de me ko no so ka cha me se me fa ba ye bi nka ho obeso ye mu ono so no kita nkwala me yenu na pani no 3 years na ne ma me de ne ble no nti me ana ma sha akwala na akwala no 13 years nti akaso de akwala no betu adwuma mu amfa na anto adwuma no nti ye wo hwa na esa tu betina yon city de bia na wasesa me nyoma agu abonten one me nyan kasakasa bia na oburu nyo tumi se nsuo kwa adwaye ko bomdua last bi mi ko mi den kwala ni ko school mi ko one me ku mi ko adwuma on ma miska nti papa sen me 50 cedi mi de ko international me pocket nti mi ko na mi to ade ma nkwala no mi bedu adwuma na nhyem nti mi ka se
mi eto wo school mo nti mi nanti ko school mo na mi ko hwe me ba na mi hia no kwan mo kitaka na obisa mi se me kwa mi so de o TNT na mi suro no ti mi hye da ka se usuro kuna won ne te ipa chwan usuro no ipa chwan na mi suro bibi ni am ntumi nko na ni mi nko bisa na se mi nka nkyere no nti mi twa ade osene wana oye papa no bia na ipa chwa de bo nya ana uso kuna won ne da kete so untumi nka nsam nkyere no ipa chwan timi musan set say bibi hia wa untumi nka aye yes madam yemkoi nti me ka chani se me ba no madam na frɛ me se akwa ne rane na me ko ho nti otu amerika ko school mu na enye sa nti o ko fie no frɛ me master ka chani se me ko fie moja benyu mi nti me ko fie me pon adwuma na me ko fie na me bag e wo ho nyina wasese twetwam ide ahye kotokuyom watwitwa wo bag mu ba chai se wayende se de me kan ni nti me ko fie na me frɛ mpapa ka chani se me ba fie ni sei na esi no pa se wo twitwa me bag mu di ahye kotokom se obehye no nti mpapa se ma ment na ho nti me tena ho obefie a onim di ebesi nti me sansa ma chi kwa master ho me koda ho ma ade chen ansa me ko fie me ko be ka cha me se bia me koda e no me sansa me nyo man san fa nko saa na ode ti wo nti ade di ma na obusa me se me nua na o ka me ho no one ni da me pa na me busa ni se ade nti na wo kan sa se wadwun mu nti na ubebisa me saa asem no nti me kan sa na edamasum nti ogbom ya na me de me nsa kata me ha se ogbom ya na me de me nsa kata me no so afia kutuku di agbom nsa ha nti saa na okoyi benku dade na ekobotan anajo okoyi benku dade se me jimi o de bebo me epla me nti na me nua no kra na wada na me nyane no betina o saa nti saa mementumi ana no no de okasa ya no no fa mu dai ti mitina konwa so porch ma ade chinye nti ade chinye na meka o mitim se me san na ha biem e ma ade nchi minim de nti no person no nuada minim ade krontia bon se wanya ne o de so no oba me ni nuada wo pe nti eye sa no na me sisa me nyama sa tam na me nkita fun one me ku bia na waje fun no to fun ma ne me ku ana waje nti sa tam na me nkita fun nti me ko me sisa me nyama ne ko gu baabi na me ko ji sister bi fun na me friend papa ka che ne se ni se nti watwatwa me nyama na obo masum nti me sa me ba na me papa se yo memla nti e che papa sa friend madam na me ni ho nti anti bi na ma ka sika na ye de fa ka na ye de ba papa mu krom ho nti ye ko ye no na no ohwehwe ya ohunye na sa tam na ma wo baako mdi akura no nso kan wo ko nti me ko ye na 1 week na fla na fla papa se ohun mi na papa se daabi ohun ye nti na mu yam hihye wo mu nti ye wa na papa fla ni se wa hu ye okohu ye wo tashi na kwan ya de me fa so ni nti na ma akura no osuro na wadwane afifie no nti oba ho odinani wa mu nsuo bepa ma me cha oba fie obenya accident wo winiba runabout wo no nti ya ka no odi ye krom wo nso na osan de ko sha amena bi nti boys bi na pia no oba ne na da fom nani wa mu nsuo de bebutum ma me ni to ho no opa cha osan na ma me se nya hwe na me sister na me nko na mpanimfo frem odi Roman father ene ohima ba ko fi so fon na mo ba be pa cha na apostle ba ko fi ka so aka ho no me pa cha ni nyina me se me nko nti esa na we mpani ya krom mpanimfo no bi frem ebusu apani no mo frem saa nti na me se me ko ye na odi be ye me ho ade no ya nko back to ka so me ko cape was ya sit down wo cape ne ko ho nti ya ko ne wo ma na waba na me de fa nyinsen we nti ya fa ye no antukwa saa na odi pamade nti bla bi be pamade wo ho na bla ne jeme na ma satampo na me fu ekita ma sent na chief na me yusu na wo no ne ho na osun da ye se wasun da ye se bla no nkita honhom papa nti ma bla no etwa ma mo nhwe ni fie ho ma akosi nkunwa wo sister bi wo se ma bla no nhwe ni fie na bla na agi atum nti ma mi nchi ya bla so nde otwa mu ama nhwe ontwa na ni kura hwe ne dan emra dendene to so ekeka ho mai nti ye ho na mesini fo bi ba be ye adwuma ho nti ofresi mesini ba akoso na mesini de ne fon ne bla me se mi kun so ne me kasa me je ye nti me kasa no se we hu se bla na papa na fle me na me se mi amon fon ekita mi
chip no wo ho nti papa no se wa fla enya wo su ne ba besi papa be na afa na mso men frɛ no nti wona sister ba ko bi wo ho o frɛ si ne so na o de blame sister no mpo ka se de o ya mi kun siti no pani kura no ontumi ne tina da kumpo da because ni suban bia ntokwa bia be ya ibia no na o tretew sa se da ko obi o ha me nam ho se me hu ye nahi bibi ye ne se onfa wo ma funu bo me kwanchi na minwu nti sa no ba ko bi pode me kwa adwuma mba na me nua ne ka cha me se o si se me wu a no wonta me nkoto ntwene baabi na mabusuafo bi sa na se obeka se o me na me pie ye o hu mi na ba ko nso pa me koda abonti ma ade chinye me koda filling station security ni bi na je mi wo filling station me tena wo ma ade chinye ni nyina papa mo ba ho mo fe ne maame a ne maame de meba tam ne beso na o mmekọ no se me yale o mo mma ba ko mpo dem papa mo ne mesi wa mo ba ho wan hwe mo anim po ma mo akwa aba papa mo na betena asia be 30 minutes na mesi wa no so le ko ne ho se plachi mi chia me ba ho no fa kunya tena se se mo be fa mo ba na ko mo fa ne nko na ote ho mo fa ne nko na o kan sa akire papa nti menyin se ya me ba ye na was sending me 300 na me nsande to so 9 no wan fan sen na me ta mo so ya me wo ye nti me wo ye no o de 1250 na edi aba be 4 months ni e bi ma bi ye on fre on busan kola na se da no se ye wo ha na oba no pa oba ye no o so oba be fa ne ba pani na ko hospital ni we plaka kra na me ka cha ni se ya kire ya di akwa hospital no ma chinti na nsan be san di akwa kire o si da bi enya mi ana se enuam no ba ko nkan ho na wonfa no nko wi a wasan di na ba na si da bi enu nti ne buafu okokora wansi di mpo ba ntumi anya nhye ketwa yin sampo pampers mpo wa kura mpo busumi dudu a wadu mpo woni busumi a wanya nti de ba ha se antina mumwa me Yemo akwa bezo. Linda kwa bezo ne mo. Bere mai no nyanya ohu ade. Ana wahu se mframa bone ana ebo minima bia na odote. Otibi ka cho se menyawo nua wanu masam na mde mawo. Me fa na be ya ode. Onyawo a wo na wokoye nsonfa wo mamma okwa chi na wu. We wu a obeto atwe no aka se wa na apie na akwu. Ana nna wo se. Me. Eba nse na second one by. Obeye me ho ade awie no last 2 years. Ja, na ko ene suba na sesa. Linda, Ante. Uko ene suba na sesa. Me pa cha sha aye o party of fro na aye kakra na. Asesa yes or no? Pa cha da bi na nsesa. Ade nti na wo so wo yere wo bana so. Ade die na ya wo ka. Die na yi na hi, die na ya na bufuo. A wo tene ne nsa na ode bebo. Kika ho mayo na cases do so hima. Ba cha se ham ni ba. Ham die na de ham ne ba. Odim papa matem. Sesai. Tie sama o ka kire wo papa kam yenti. Odim papa matem se papa mu ye nkurase fo mu gu nkurase wa na amani mbie no. Singe wuruma ewo krom. Ye ho wampaso chi 2 rooms e wa kurase. Papa mu ye nkurase fo nsuro bia. Ka wo kire wo papa. Odim ma me ata. Ana wo papa de me kura da yie. me say ana wo papa so nsa e de wo ma no. Apa ai Roman father ni. You must Roman father na de o tene ba bi o. Se obi ba wo fie no mfa ni die. Ma wo papa nimpon a wa wo maame. Ana wo papa single room e wo ekrom. Aso mfa so chen ekurase dan. Utumi we wase enim ka chen so ekurase ni. Jesus Christ. Kosa uware ne ba. Ubetumi aye papa ne ba. Ti wenyina mu ti Roman father ba apostle aba bishop aba ene kosi sen ana fi wose dwane aba o dan de are ho se wasama kiti kura san da wona so sika ma bibi ama wani nyina ye minya mesu eni su ga kana mesu bi mu awe Linda oh bro oku woni anigye ti obatuma sisi wonku
se wo dia basi yenka bi mawo encha wo ya na apostle ni bishop ebeba ni asa de wakotena se na no no mekan zai ti mami wu ne wa akoma pe free say wo papa o wo mami o unya ya apostle beba bishop beba Roman father di akire usu tumi ntwi Roman father no wo fom anamboa ti ne ne kan zai mani sa meko Ubakoi. Asa me fanko. Mimpa ni chono me fanko bio. pacho sisi ade mi nko bi Ubakopa. Ubu akora. Onko. Kono fa wo mane mo kakra bi. Sabo, o de bo kakra na unya oti didi mu a na de wata mo mana wo fufu amenadi. Linda, kono fa wo da wo ko, wo fa wo mane pro kakra bi. Ya na wo yende. pacho onu okita mi enu dada nti nkwala ni agbon na metia omo a omo Se bia tia ne boro so ana. na da bi Wo sa ko okuta nkwara nketenkete mienu. pani enu mi ne me hu na pani ni wo 3 years na ne maame de ne blend wa afifusu mi ana ma hwe na wanya 13 years Ti wo tia ne se ne ma ne papa bufu. se mi ni ho a na ofre nkwala ni se ebia omo ye bibia me bu omo ana se Te so busebusa wo mo. Me ko adwuma o ma me ye o den. nti ebi wo ho a nti obi ti area ho a na wa frɛ no nkwala ni su kakra bi mpa no wa mo afrɛ se nkwala Mankora ni su wo bo mo. mimpo mi kwa adwuma nti ami nua na wo fi omo pon school ometo no me kwa adwuma pon 3:30 na be ye aduane mo mo adi Ti se oba na de obete no mu se wa no asem kwa no obo. obaba na wa excuse na nim dada Mali ko e ka mu ni. ba chwa ba we jai Mali, good afternoon. Te se wo person ye o den. me ne ntina bia mti o ha da ma me ne nkwala Na wa bo na mane. ba chwa o me Wo fun papa bo na mane. me pa chwa de me ai chipa o de ma me no wa block no nti sia me ni ai Da bi se obo wo a wo na o se wo sesa wo ne ma san ko ye no. Wa busua to safre no. me pa chwa Wa ba. oba ya na me ka se oba ya na o se oba be fa ni ba pani na ko hospital Enye ne ba obefa no. Asem na eda ho no. Wa ba se obesi konwa. o me kan ye o de ko da apostle o ba ho kra apostle wa nkla no Malik, good afternoon. Hello, mami. Na Yesu adumo ma. wote dia adom no nti me ho ye pa wote dia Linda kai ote manim ha ni soro no saa aden Mami pacho wanya Linda. wife Mami men kai da me bono. was wo dia wo bufu a wo ma nyina wo batwi o wo bufu a utumi ka chense oni akuma a wote ne nchen wo befa no oni ne beda opene so ana utimi bona sum Mami. enti onko ba bia wa ha Yo mate. Mami pacho me de usu. yo Na Linda ayo ba me na be me pese me ware no ye mission nka 1 years. Na me na almost 9 years. Enti me ware na mo pala. Enti o ma me sabio first wife no na dwum ka ne kakra. Na I say na ebusiafo no omo ma me mo ne ebusiafo mo pesa me ne bata because ade e go ba no na ye bibu o kata me hwe no mo na won hwe no. Enti no mu na me be hu no no. O ba no ne busia me bisa o ma inta me woro na ba wo met ampa a shon kola na batmende. Na na me mo ka so a nti no fika so ba me ba peni no eta from se ma omo wo aduane e bi se bi sa no obu o ma no ba ko e kan bo bi wo ono adokom na se omo ke ya me di because Linda me nyim Linda se Linda ta fa e ko so anti da ko ba na me ne ba ko e tre me se bra e we nyela ma no wo ti o me se omo ba na sa ade ti na ma me no tetin pala ne ta na ono ne ye mo ba pa ho ti ne se na se na wa ye na se na o tetin pala na obu o papa na me se bu be no de bu o enti dako meni wona ma me record voice message elbeche ni ama wa ye duane na kwala do be jani o kam me ma no na onye no ma na ne ba na me na o tata me no wo be ba ko no nyi di afara me ma ni fio na o twen na kwala na di edri anta na nkan no da mo enti ma me no record ni kire me na wo ka so ayami ya e ha mi ba man ka shi
It meets really sound on Linda. Okay, fine, send me brave. That on you may die, then give it to you may die. My son on you may die now, or extra two. What's happened to a deal of going up with people who hello unkomo ne yemeden so what you to momo de fa ne nyina so na ye ntie kaka waka na Linda se wo man kuma wakọ aware a wakoto omo asebsebsebe o ma me kranti apo wo mani di nyansa na wa mama na duane di ma obo antisa ti wo so aduane me ya meti obia ne de meti obia omo na me yansa meti obia ne de ti ede na obi bo na mane minifia na so mo ya de na me nua no eka na obi frɛ ne kacha ne sɛ nkwala ne isu nti me na me ebu wo mo ne nti bibia nsi ya nka mofra no mbesum ti nkwala nde da bi omusu manya kenya omu no musu omu ko school e bo 3 ya na akofa bi wo me na me kofa bi so ho no ne kofa wo mo okay maliko usu to aso mame yes mame eyo enti eyala me be fia na nkwala pani no da bi na wo se oni be ma foforo chate aha ono oyi be ma foforo wa chate no enti eyamiya enti eyamiya me kantam se me domain na Linda okoto pa me cho me kanso amenom okoto pa me cho mame ma fa me sanka Linda da me say na wa we too because oyamiya me dono ma me den me dono me krem this okay me dono papa ma na liye no enam ka chene se e mani ye bi ma koye no wa de en ki me amhwi ma me no koye wa ka fa be me bi ba abedi no ma no wala do no ma na se we ne be me na yipo ma wo ka cha me ma se mo hu ba papa na mo nchia no enti me ba da ti ye se bi wo ya to bo ma me ne also ma kwan na nkofo didi konkonsa fa oyire ho e kire enya bra papa sa wo yira won ne ti demo ma kwan na nkofo edidi ho konkonsa no waje edi ma me nim interpreter sister say no mo se de no hu ye no so wate nkola no wona ma wenche papa na papa na ka ma wate na msa dia me ko bisa no me bisa no na on tumi nka no kre na ma me ko be ma no ho na me ka be ma no say onye me ro bibia me ni problem but nkola no de hu na no wo che na onje no it me be ma ko you free but me ne me be ma ne ha me be ma no me ni free sir embre be ma me ti ma ko no mo na kasa ni na le tumi le jai me ko ka so me ba na wa park ne me fi me fie agba me ma mienu me first Linda den o se me tete no me sa tete be na me tete o why are they macho first one second one third one ni into no mpra wo kona mate mami okwa esubusum bia me sending ska kan man Linda o park no ho kwa me kwa ya no nya ehina wo twa ntina me de kwa yo anadwuna wo fra me se me park me nyoma mfi da ma me na dem ho na me nkwala ne koda no awo ka cha me se me mfi da no abesa ababa ka ba bo me ababa ma so ntam me me si ento na chese me twi me fiye mimi ye koshini mimi ye koshini anadwuna wo fra me na de kyen na me kwa yo ka cha me se me fi da mo na so wo mbu be ma enyi ka so wo be ma na tena nti buka so wo nyeme ti na so wo mbu o tumi de me pint na ko gua ja o shia shi me uniform am di kwa aduma o shia shi me uniform am di kwa aduma e master na ma wa ma me se master na di ka mami o ja me me no wo fi 2 days e da okwa ye no minim mi ko krom na me fa na ma me ka chen so ko chen kwala na me ko to de mana no nsi mami o da nkwala ni ja ho o to first day me ti me ma fa ya so second day no be shame say wo ma ne me fi wan ko school na me fa ma me say ma ti say wo Linda park no ko hwe me ma me ko na Linda wa park ne mo ko e ti kwala no wo tire 2 days ma me nka wo ho na me so mo ka so me fi ka so ba yi ansa na me ma be ka say me ma no wa de 2 days ba ko kan no tade e jani ko ndi be 2 days na wo abontin na wo ka fa wo be mo dwane e wo me fi ansa na me fi ka so ja me dwuma esra kwan abedo me ja me ba be hwe nkola ya ma kwa fa maid ni embe mahwe no mbo mkatra o si wo nyama kaka nkai de mame into ba ne de me ne ti minja no into so do wa pack no ne ma kwa for 1 year wa pack ne me ti mi 1 year wa pack ne me ti mi e kwa 1 year 1 year so busu me sene no
my year at the hospital, Interbetti hospital for 5 months with the machine. So, daily I'm a shamada. My father Interbetti hospital 5 months, daily I'm a shamada. It's a ticket that Miss Animal and Waki. Me wo ya no abehwe me bo unim bo sumi dodo afa no wadi. O ba da o ba no pampas impoto bi ble no. Da o ba no pampas impoto bi ble no. O bombo o ja hospital. Paninu kwa o ja nska. Nyo so le ya na o kotna tem na o ko. Evidence ah. Me were evidence I just am in the hospital. Not those for 6 months with the machines for more evidence. It told me to be in question any akolano. More evidence, mommy. There you go, making that woman which cleaning us anymore. More evidence to bet in hospital, the betting hospital with the machines for 6 months. This good months in a day we on 6 months chip now blocking. Never put Ben and family. Now to unfirm that. Mommy, made one with ECG. And this is me so ya. Me wa blocking me chip. I want to watch me. Obi or Oti baby. Obi baby no only to share every hospital. Ever show me hospital. For this good month. Last month, last month, ending of a March, Yana, we came to hospital. Doctor, one 3 weeks, 17 feet. Now, the doctor and me. And that's what okay, Eja Mebao. Chata now so on a baby, Lila, and Ocresa, dear Mawukuno ne Bufuye, Ayammasem. Bema Bia Suniwa, or Betu Sani Yere. Oni bema fufuro di nkoma obesra kyerɛw ɛno kreso wɔ kyew elphone so yes or no ipacha ho de ohun ye ba kwani nya ho na hye ase ti woni bema na te waware wo ti de nti na wo sa twempena wo phone so mi mponye se mpena se serious mpena na de yin bia na nya free one na be bia hwe se opemi ampa se wukuru twempena wo so be ye bia hwe ah wukuru twempena wo so be ye bia hwe Anya ye kurum Ghana de ukoye bi wi awofo mo o can tell be man be di fam na wote wo o twempna nti usu koye bi ahwe ti ukoye ne se mi ti o ye ne se my bibia se de o de che wo na ma me busa wi ana watch ayi so phone so de na na wa tro phone so ohun na ma tro ayi message beble ebi ne se I love you. Pacha de no de. Nadia, I'll come. Ebi a good morning ni good morning they say enye ade ano hye. Eye normal. Die na die bufo ni bai. Die message na watcho. Good morning, how are you na no so send me bi. Sensere. Na ukunu fa phone no hu good morning, how are you? Where bufo? Bibi wo. Na me so mi yi ni fun a onu so otumi ne oba kodwale omuko beach nti omu dwale bi ensuo na onu ne nyonkofo ne bi video nti oba fia ne wa frɛ na adamfo ne sɛ onfa video no sɛ ne no nhwɛ no mo asɛ ne no wa to da bi a me nua no kwa to ho no madamfo ne yere ya bo madamfo ne yire na wadamfo yire ni dware nso wadamfo yire na ni kuru wa na ni dware ena madamfo yire madamfo yire yaram nyansa Linda me no ko get ba ku bi ode onye no mitumi de ka ko Linda wadwumam me ko dwuma na ya Linda chedwumam maame me kanya kopon kan na mse adentina ne wadamfo yire dware Mami, uti me. Me say kanya kopon obunzu misi. Linda mutu ko sinu wadwumam me ko unyi ubebe de na no so Linda kwadu na de ba me si dentina ne wadamfo yire ko dware madamfo bi na wo mo ho omo ti suna no omo gare what I say omo ti suna no na omo gare what I say yo erane se asetina no enkoyie wo fie eno nti na okọ neja ho emse mpanimfo no so to nsafrɛ wo ukoye ne eno ho abobo na akodi o na mo wo ba wo koje no edi abaka nkwara na wo ho eho eno na ode ko nti ode aba sesa wo hwe na woni ni nkobie mu a jana kwa no nko ana ma eja Malik Owusu yes mama but what do you meeting tin ma fro mami hello oh open ye too me njani chira me gonna papa
me come class to to wa kwan yi eja se wo do no amana ni nkafie mana ni nye menya wo kakan ema wo yire o se wo yire suro wo a dem pa adentina wo so okuru kuru dia wo bafia na ni giaba mi wurade aba no mato nse didi na wo be kakan ma wo yire dia senya de pa awani so tieme se wo do no a dono ani suani akomam tre no se wo do no sempo ofum na ankoyi a anya kai o ana nya hehe tiri no se de usi kan ya wahu nyina wo do no yin chese woni made a ekuta wo se sombo ma me nte awolugu na me do no anga so na ne de se to ya de wo chi na ente wo se wo yire o yare wo tra se twa ono so kwa me ne wa anya adwene se woni oba wo na wo yare a na wo se me kwa ware foforo ho na ehwe wo yire no ha omono wasi wo makwa na me ware because ono na me 99 na tell me aha so ware no wanyare ti wo e wo se wo pre na wo ku ne yare ya no kora ade ma no se wagya na sara mo se bia yare no kora nke som kora nke be yie no wagya na sara no wate ne ma no makata be me shono papa ono ya we me prefer ni so so nfa mi fe no ba ni ta san beba tie ana maba so no se wo mpa ware godi a ayire ye ntwe wo ma wo no so ayire ye mo na sum ayire ye ne ne tire yie asem ba ye de akrokro ni abotre ene kasa kire yire sanso na meka bi de akire awurama Linda wote se wo kunu atwempra nti wo so wo betwempra sa ne ye no ukuru so de opewo me de anya me na me ka kire wo ti de waka nyina so wate oso odo wuti ha nyina pro do na de oli ya me no na si nyame na me ka kire wo ti de oka nyina so wate wo de adokro so mpe no on so pe ba do plan o ba so sa wuti mi fa Roman father ni apostle ni wa beka yesi wunim sunti se si anu wasu ni eje na Roman father ka bia ma na apostle ka bia ba wo ko ya na de comment sani e no enya nkoda sa wutwini nkoda ho a enya wo yiri keke se ye ya utumi di apostle ni Roman father ko pa acha no na woni e waye ohima kura kan what you say unim chow penti uya obapacha ah unim chow penti me yere dia me dono so maneni nkafi se uma e woni nchen nenti ne mani omo na wotene nkwada na wo se mebu afu to nya wo ma no mo mo nsai matupe enti onya wo mo memo omo de che omo chia memo ontene omo ana wonim se kwada na omo mamini aha nti se oba ofia Malik uwo jidie wo ni munti na wo ware no se obetumi ahwew ahwew ma no enti se wotene wo ba nka se ye wo ba no wotene no odo so ba bia ma menka hwe mi bo nka che se o we bibia on tie wom na mo no wala yesi nyoma mpo mo si this 30 years oni nyoma si wotena na wata yesi nyoma mpo o so emiyemu mo pint mpo onti mu no mo nsi no akọ ma hyedam so mo nkosua ade eche so na be ni nyina ti Malik yanya yeresa oba eye wo seso yedin oba oye wo seso boafo onye okaya wo oba wodi ne ba fie ko sefre busia yanya kaya wo ye wo seso boafo sa oba boawo watutu fie enti fani die ma no se ne opeso oba di ni die ma on me say respect eye reciprocal ubu yire bebu enya mo nko an ye bubu ye yi o babu yire respect is reciprocal ma bi salo me fumu na me ko papa le chow esa ko ko to kan intimfum bio why ma o chow pa no no so bebre sa se onim penti no enfum bebre men camp na me say dia bemma wapa wo yire chew no tete so nensesa so ba no usasesa
onso no betena yie oba bia ni wa nani gye nani ka gye abaifo no nani ka mu na afei wabɔ na taba mu wote manani nka fie na me hu no ide sɛ de nanim tie no sa na akoma mu tie akɔdwo tidia na bɛka kyerɛ yɛ deɛ na wobɛka kyerɛ no ɔtea enti bɔne din na akyea no na aka biribi kyerɛ no mekɛ wasɛ so me kuni nim kasa matea brɛ da bia woka Yarenda. Wait, why would you tell me that? It's the way the link kind of thing. Well, I'm touching and said, if you all let the won't hear here. No, I be 9 years over the channel. No, no, but or now, or mamma, no, I'm quite mad now. I will chum with you when you met channel. That's all I know. You cannot do. I can't but some work at him to Mr. Young Polano, one briefy, necessary to you or I'll say. Maybe you will cheer ya. Maybe a jana, Yayane, Yana, Adi. Kasiwan, Nedmessian, now, Castle in Messian. No, mamma, by your dam, one and Papa could bob Bessia, and now for treatment. So I will. Now, one our catcher was to say, Necras a dime, you know. And yet, Cromu dying here, I won't for so chain. Utim catcher was a so cressing, huh? Malik, could you try what's the name of catcher? Penny be a wa on count you. None of who near whom me cook on a no me. Any suit, Trassy. So to me catcher was so cressing, suit Trassy. Make kind to me no meal. Casapa. Musha, I want more swam on me. What could you be but to me catcher and say? Ne or your crassini, ne dining your crass, dying. What single room more for short was it? Huh? Casa papa. Could that trouble wasn't any? Mimi never pana come from a banning level. Just a who could that twa, for catcher and say, crassini now catcher wasn't. Who copa watch? Mimi never pana. Me mammy, but now crassini body over one. Some mimi never pana na mamia. Me for me bunny man. Me crassini no. Me me baba tra me crassy. What in America? Ya my yenin try yenin tonsa. What's ye crassini? Tisa what's it here? Can be crassana the janto hine. Ako. Mama, you talk of penny more of Alicho and mammy. Ako. Yes, so from patcha or phone so name man. What's the say what's the crassini? What's a patcha war and I say, was so from patcha or on patcha or phone so. Bama, one na ko so papa ni ko to dem. What's the name of catcher? Ko and sana what in a baba mound. Papa, one me patcha for bunny man da. Cause why you want you so him chowpa? And tell me ya do. Obi onu sorry ka o me. Say to come see we are say. Near mammy no na was ye sua kaya bra. Sorry. Thank you. Me da say. Sorry, thank you. Obi a wonim sa same way bi ka no. Obre. Obi ya de ma ho. Say eye coin. Thank you. Me da say. Sorry. Me pa o che wonim ka. Wa wie ye wo mobo pa. Ti wonim cha pa yi de. Onsa wo mre. Wo ka ya ni asa de akore ya ma. Do asa ko yi. We de wo ye biom a ye de wo de. Wote. Mama you. Ti kwana ko pa wa se chewo. Opa ni chaw na ne bodwo na wo so ma ne ba ne ba obema ne ba na ba na fe akora ne bedu a yenso ye bebem na da meti sa watene wonsa e wo yere so no mia na maje ntokwa na ko uso awura nwemu nu jai jai wiem jai emwa wote emwa mama tipa me danse mo ya wafo amasem kanye de Ebia Katari Timalik Sani wasam kanya den sa na wo so suban eye kopa wase chew sa wo pani chew ye na wo se wo yere ba ombeja no kwa manaba why ye besi bia so ye twen ho so for ka bebe chew ba ba me Malik
ɔn sɛ ɔbaa pa ne waka bebree deɛ meka kyerɛ ne sɛ ɔbaa yɛ mmoro ɔbaa wate yɛ mmoro ɔbaa yɛ korɔkorɔ ɔbaa bible sɛ ɔbaa brɛ ne ho ase ma bɛrima na bɛrima nso nnɔ no ɔbaa ntumi nnɔ bɛrima ɛnse sɛnea bɛrima bɛdɔ ɔbaa saa ara na bɛrima nso ntumi mbrɛ ne ho ase ɛmma ɔbaa sɛdeɛ ɔbaa bɛbrɛ ne ho ase ama ne kunu edi sɛnea wokae waka mana yɛ fɛ ayɛ dɛdɛɛdɛ sɛ ɔno a ɔbaa no anim sɛ wodɔ no enti sɛ waka na wagye atom sɛ wodɔ no a ma ɔdɔ no nyɛ adwuma sɛ wate deɛ yɛka no sɛ wodɔ wo yere a sɛnea wowodɔ wo ho no wontumi mpagya wo nsa mpae wo a wasom ɛfiri sɛ wodɔ wo ho enti saa ara na ɛsɛ sɛ wotene wo nsa de bɔ ɔbaa yɛ mmoro ɔbaa ɛtumi sɛ ɛboro aba biara atwa mu no biara ma ne nyinaa to ntwa na ɔbaa yi nso yɛakasa kyerɛ no sɛ wɔfa wo akyi ne adeɛ no deɛ ɔma bi nsi bio deɛ atwam biara no deɛ mu adeɛ moma mu ni nkɔ na deɛ aka no yɛma ho baa na montumi anka mo ho mmom anti mo ani hwɛ nkwalaa no ɛma yɛn na daakye nkwalaa no daakye no ɛyɛ mo nso so mo anim onyam wate yɛde nyame gya mo wate Agya mpacha wie Malik yɛhyɛ da sɛ wo ne yɛ kasa obo kwan so ma me ewie deɛ okay bɔne kwa so ayɛdeɛ na mehyia ɔbaa bi ɔmo de angyɛ mpacha me deɛ kɔ amoa ɛkɔ amoa mepacha mehyia ɔbaa bi a na ɔtɔn ade wa no gɛfrɛ ne ku amfo a ina me ne ka wɔre asɛm mmerɛ kwan so no mekɔyɛ ne ho adeɛ na before kɛsɛ ni nemu before na me nyɛ ne ho adeɛ no bɛyɛ 1 month time no catch him so him no within a short time you him or say I am so okay nyanya da ko ne de nyim mami me jitu na mo o ya ma 1 month time catch us am nyim a say nyanya da ko na mo shegu mami me jitu ena eni nansa ena ba fofo be ma fofo be catch him say nyi sen ni ye ne dia ena I critical e ma me twi mu no me yire no edimi akọ me papa o da tam ne papa wi akọ catch him papa say ɔpɛ me funu deɛ a ɛne onyai me life ma me ne so ɔmpɛ me funu a ɔne me nkasa me inse na ɛwɔ hɔ ne de media ɛna me som sɛm a me kan ɔno ankasa so mpɛ funu no nti me mpɛ funu mpɛ kɔfe hohura ne hohura me ɛma papa so som sɛ kɔ ɛnya hwe ɛba de mpo nti ɔno ana danfo baako ɔtɔn pan no wɔ Anraga Junction yɛfrɛ no asi ɔno nso na ɔde ne di anyim kɔkɔ kyia me papa wɔ Mfante sɛ ne papa ni me ne tena enyi nsɛn mu hwɛ no ma ɛwo yɛ na nam sɛ me mpɛ sɛ mabla bomu ma wo ha nti me gye so yɛ ne ho adeɛ ɛwɔ ebusuan n'anim ɛne ne wo mamu nyansa ɛka baako no ma ne yɛ nan na emamu nan no mu no na deɛ ɔtɔ so 4 no ɔra ɛsɛ sekra tie de ne kyini saa ne nya ayɛsa na ɛkɔhyɛ papa bi wɔ adwuna ase ɔso yɛ SD sɔfo o yɛde akora ne hyɛ ne nsa na nyame adom a ahotɔ eba ena ne ɔba ne hyɛ ase sɛ ɔne ne yɛ ntokwa anti na media ha mu sutura medi no obi okodi soja kra ndi saa sutura ni asumbo fata o se wam ɔba ne bo wasum ɔbɔ na sum sa ne sɛ me ma me amani a asum a ma se ba kesa no abɔ wasum anti na ummo no abɔ no anti na me asumbo fata o sa wam ene wo so ya ye bi o me sutura na wo ma ne tete de waso homa no me fa kye ho e ma de nde tete homa no fe kasa wo nte kire masiba na sima de bi odia so kan ni sa wale de wo se ba ko ejimi fo ma ba ko e wo yere mo wo se me ye bu mi asma mi ke obi na guy bi ha dan wo mi fie ye framed otu one day otu store a obo mi no ina me twem hu na amedi ni so a oba patent ko no so je me die nti edidi mu na afi de ɔka ne sɛ mefa nkɔmɛ na ebusua ina me gya no kwan mma na kɔn tu ɔkɔɛ no ina ebusua ne tu nsa frɛ me sɛ wɔn abusua pe ne hia me ina me kɔɛ a onya nya so bia sɛ bia ma yesi ana ma yesi nti ane de dodin ani sɛ ɔnwale biem ina ebusua fon kɛkyɛn sɛ yɛn tena wawale asɛm so da kɔ na ɔtwe mienu famua blɛ na ɔtwe mienu no sen no mentimi ankɔ ɛna ɔmo de mensa ɛkoma mpapa sɛ ɔne mejai ontimi no mentena biem ɛna mpapa so gye nsa no ti anumu no mpapa gye nsa no mu no na mebisa me frɛ maseba ma
ɛna mɛfrɛ ɔbaa no so sɛ sisi a mode me mɛna adwane ɛkɔgu baabi a menim baabi a mma no wɔ na sisi a menim baabi a mma ɛwɔ wɔn bɛyɛ dɛn na wɔn adidi mensɛ na wɔn adidi sika no ma wo ɔbaa anaasɛ memfa ma mase bɛma na ɔde bɛma wɔn na mase bɛma no yɛn sɛ mensɛ ne sika no ɛma ɔbaa no that time na makɔyɛ adwuma bi wɔ ebu akɔ fi so abɛhwe fam nti ne sika akɔ me ho nyɛ yi na mensɛ ne mu tumi yɛn sɛ ɔngye na sɛ me ho tɔ me na mstarte adwuma a mɛma no bi asɔ so mensɛ ne sika no maa no no atamdidi ɛkɔtwi kɔbrɛman deɛ megye bi ɛwɔ phone so ɛna ɔno sɛ ne sika no san ma me back nti afiri wɔ mo akyi no mesan dɔboro sika no ɛma no yɛ 5 million na mesan sɛn ne maa no ɛne deɛ wamfa ama back bio ɛmoodu asotorɔ so ɛyɛ atamdidie nso ama ɛnde ɛmoodu nti ɛdidi mu a afi deɛ mesɛne kɔ ɛsɛne kɔ ne nyinaa na menim baabi a mema no wɔ ɔde mema no asie mehu baabi a mema no wɔ nti one day na mpapa ne nua bi ɛwɔ baabi a nkɔraa no hɔ wɔ kura so no ɔfrɛ m sɛ ɛkɔ mehu sɛ wo mma no wɔ ha ɛna mefrɛ me akontan baako ɛka kyɛn sɛ kwesi yɛse me mma no wɔ wo nkyɛn wɔ hɔ kwesi ka kyɛm sɛ me mma ni ne nkyɛn mefrɛ no 3 times ne nyinaa ɔse me mma ni ne nkyɛn nti ɛnyɛ week no na mesan frɛ kwesi no sɛ kwesi mafrɛ mu mehu sɛ me mma no wɔ wo nkyɛn adɛn nti na wodi nan sɛ me mma ni ni wɔ hɔ because mebisa mase bɛma no mase bɛma no sɛ onim baabi a nkora no wɔ mebisa ɔbaa no sɛ ɔbaa nso sɛ onim baabi a ɔwɔ mebisa meyere nso sɛ ɔno nso sɛ onim baabi a nkora no wɔ but sisi a obi a mmahu sɛ nkora no wɔ nkyɛn ɛhɔ ne kwesi no bɛdi ma atɛm sɛ memfa me nkɔsɛ sɛm kɔ no ho a na nkora no kora bɛdi ne nkyɛn no meyi 1 cedi kora maa ne da nam sɛ ei na wo mu menim sɛ mema wɔ hɔ na meyɛ dɛn bi sika ma wo nti ɛno mu na meyɛ sɛ okay twɛne sika no so bɛa na mesɛn ne ama no biara no na metwerɛ egu pipa mu de tu hɔ na mekɔ picture sika no a metwerɛ na mesɛn ne ma no whatsapp na mesɛ sɛ kwesi sika yɛ a mesɛn ne ma yɛ a wohu yɛ wo calculate a ɛdu bɛyɛ sɛn ɔso ɔtwam 1,500 na mesɛ okay ɛmu sɛn na ɔso nsa aka na ɔse nokora yɛ mienum sika a nkɔraa no bɛdi ne hɔ mo no ɔyɛ meyere no de ama no nyinaa yɛ 100 cedis ɛno kora no yɛpam ne ba no books ɛna ɔfrɛ maame no ka kyɛn sɛ yɛapam akɔraa no book na ɔsɛn ne 100 cedi ɛde maa no ɛfiri hɔ mo no ɔmfa sika bi ama biom ɛna memetee saa kɛsɛ wɔ mefrɛ meyere no sɛ ti odwen sɛ meyɛ gyimifoɔ ɛna wabɛsesa mememade akoma obi menim baabi a mema no wɔ at the same time so mesan ma sika sɛ fama nkɔraa no ne didi a na wo te akra na wadi timi na magyimi ti ɛkɔbaa saa nante na mansɛn ne sika ama no biom ɛna mekɔtɔɔ phone wei bi akyɛ wei bi ɛna me register de sika ka ho na mede kɔma wɔn wɔ baabi a ɔno asan akɔfa nkɔraa no afidi abla ne maame no mede sika no ka ho na mede kɔma wɔn ti mede sika no ma wɔn na meka kyɛn sɛ me maame kora sɛ ohun nkɔraa no akyɛ nti ɛno yɛ metwa mu akɔ ayie wɔ me kurom yi memfa nkɔraa no nkɔ na ɔnhwɛ wɔn no yɛme adom na mewie na mbɛsena akɔkuma ase a na mede nkɔraa no afa ha de wama mase baa no gyina sɛ nkɔraa no sɛ wɔmbɛtumi aba me nkyɛn a gye sɛ wɔn ayɛ wɔn mu panyin na awie nti ɛnam saa nti mase baa no ne me pere so bia wampere ma mamfa nkɔraa no ankɔ nti ɔka saa asɛm no anti na nokura yɛ mienu ɔtwema adwene kɔgyina imi bi a me ne ne te ɛne ne mpena sɛm a ɔyɛ ɛma me hu ne pefie sɛ nkɔraa no ɔmo nyɛ me mma mpena sɛm a na ɔyɛ bi ni me ne ne hyia no ɔmo kyerɛ papa bi ɔmo se yɛfrɛ no master baba na na ɔse ne wɔfa paa ɛna mbisa sɛ wɔfa paa sɛ an nam siyo one day ebra Muhammad dum so bae na mkɔtɔ saa Muhammad poli ne bi ɛna mede ma ne na mede to mede menkasɛ muti kurom ha di akɛseɛ Muhammad so ɛna Muhammad ai kurom afo kwesi akonta kyesɛ pani die yɛbɛdi pani a na kyesɛ ho fɛw die yɛdu nkane akɔ Muhammad so na kwesi dum so wɛ ɛna Muhammad tipori ɛno yɛ de ade phone kɛseɛ bi na uchaje abe mampani kufoɔ ba mo se mampani kufoɔ galo kyesɛ mudie obi a wodiri mampani bi ambama ni diri ti Muhammad so president amwase kwai na abetena benya no so a na abewu se amamuo na fom ye ni efie nipa
miɛnsa mmienu kora yɛntumi manage na obi a ɔdam amu ne nyinaa no it's not easy wokɔ mpaeɛ a na wabɔ bi ɛna fam sɛ wontumi manage wo yere ne wo mma ne ɛno mpo yɛtwa yɛ ho ko na obi a ɔbɛda baabia mantam bia dum so na mode da no ase wokɔ nkotodwa anim abɔ mpaeɛ ma wo mampani nti mi tó phone ma mi tó phone no ẹnam suspect na Akufo Addo so mo say fellow Ghanaians fellow citizens I greet you sir Ghana no aso ajetum fellow Ghanaians and edi baby one show boy another show boy mampani for them was mampani bia mumani dini mampani biara ya te ya kwai anti nanti ebe sa mi to sa phone no ina mi dey to automatic recording ina mi ja hokoi mi fi adwuma ba na mi phone down am sia mi ko baby so na mi fa phone ndi ko mi ko ya na master baba na osi no wofa no mi born record no osi kwani nti sika wo je firi mi ho a me fa ma nwi nti na fra me fra wa on fa mi koi na sisia ya wo nyimi mpo nti wa ba ha nka mi ndi wa na okay na me nimpa wo so wofa no tie ho na me di phone betu ho ina me call master ba nanim say auntie me pacho master baba oye oden a oye kwani den a osi no wofa me bisa na 3 times osi no wofa na me say nti uji di se master baba oni no oni ekwanfo twempla asem o kan ni se master baba first no ye no wofa but sisi o wale mi no gya na me ho am ka chen se osi no ye nempla but sisi na o wale mi ni de oni me gya impla twi na me ka chen se ogua ene nani me na onyaye oni ni da so hihyo se de na no kese o kan ni nti edi adanse pefe se oni ni nyaye oni ni da so hihyo mami because of that nti anso ho a me say ma edit recording bi me dey to recording no na nukuna oni na awo ni second born na jai no oni ne so ni ne ko o friend no order da no don baby a time ma fifie time me fifie ko adwuma any time be ma no ebetimi ebesi mechi obi o ke cross no order letina de ni che se odu adwo so a ofa abnasi road ni so aye wo baby e fro omo gina p won hie no sa hotel no fre no baba asem we kodu mpanimfo ni mu asem o ya me ntwempna asem we kodu mpanimfo ni mu asem ono ko ka tu mpanimfo ni nim ni se o say na order do na me na be no achi nam se na wo do ni pa me na be no wo achi na wo ye CID na hotel so na beche ni achi ni pa me busanfo na me no omo kwatena asem we so no asem am papa nua be kan ni se asema mpapa nyan baka ni se yefunyele anim semasa nti wo do anya hwe minsan fa ma de enko na obese aye bi mu machi no because of that nti amama hun pefe se nkwala na omodi no doji me no edi adanse se nkwala ni nyame ma nti me pese me se antina eni na bedwofo mo mfra no na onfa nkwala ni mara na nyamra ni die ni de tosu biem ketua ni so na wuye na bio wanya oba na wanyem be metimi abekase nyinse no media usimi strofu na da kanti antina ma father sa se bede no wo strofu na da ka antina de na ka de obi abeko anamboa wo de onko bi mako pa ese strofu na da ka ese koka kakra antina enam san de odi kwatum papa nim ni de papa so si ye mi nti na me papa de nkeyempo tia no chi na ne be wo bi kan ho ne be wo miense kan ho no nti sa miense na ye wo kan nyina no na so owiem efemachi ina na wozin de oh zinzin oni je vante kwao au wozin zinzin papa okay ante kwa ya mwa na what to say Nyame adumo na so e. Boko utikọ. Be ba ja we say. O se won na wo neti ne yire ne wo.
unyin se edi kan no bema fufuro bi bam eme no krentin ko odwane ba wo de koto ne papa nim se efuna daka ene ne nkwa onyi di ehene ti oyi ne nkwa wanyi funa daka ni nyina echi a ono te no usanfo na echi ukuru dada nhia hotel Masa Abbas baba Masa Baba kia na wo twempna no left and right afei wode ne nsa bra no no to na mane hwe ne manso a wode ne mane tete ti sene ye a uwiewie mu no se ye no se nkoda no kwa bia na wode abehye no ko se go ti ye musaw na so wode tum se ne manso a obeye DNA ahwese nkoda no eni moja kan sise kwa yete o mama me ba cho oyo tumu papa otu wana o kasa mi bi kan TV so oyo trofu ankasa ino disi wono oyo trofu ankasa ino disi wono na ubona sum jodi hello mesi ubona sum oso ne kasa bi asum bofata no wom wa komama no apatafo nyina agya asumbo ni bi mama me ba cho oya me hwe na me bana tu ubusa no ekwa amwa mami oya me hwe na me bo wasu se nipa bia no mo bi yen hwea obekese obonasum but obusa so ye ne den obo antina ebla obesha no na ebusa so ye den no obo wasu oni mi akese kitua bia o se sotro ni edwuma nti wo ni mi akese bia o se sotro ni edwuma sa sotro ko ya e na okobo amedin susu asum e wa na papa ta wusi mase a mi bedwale akọ edwuma e na o yiri mi ni ho a mi monska na di mi kikikiki o pagya ni se obo maso ama mi twi mi tia na amedin so adi wom mebua mami sise kwa yete o me ba cho odu ogina ho no oto ka fam pana ye pana coach o ka fam press na coach o so la onyi sika pamenta da ni no onye on fiye na me ka chere press so on fi onyi sika pamenta kwa so mi nyama no kwa eduma on man kwa sika sana kwa kwa eduma no na so onyi sika na me ko boa e be de o e de ko ban kwa sika sana kwa kwa eduma no je me sika me ba mo mo da to de lady no so fa na me di mu na me so me jira no ka chere na do ban kwa sika sana e kwa kwa eduma on ai da na me ba kwa eduma no ni nje jamsa ni ba kwa eduma no me ka da so won ye di mo na ma jira no na me so man kwa sika sana me ja na me ja no e to da do ba ha ye da ho so ho to mini but Mohammed no ka se ko ja no na me se da Mohammed do ko so wo ha nyina won nim de ko so wo ha ti sende mi ka na mi sika ti sende so man kwa sika mo ba fa o fa so da ni je so mi ja no mu ti se me so dis kama kwa na sana me ja no mu because ma bare ela so on ni sika na mo so oboa sam ka chense she na wo bra na wo kwa wo kwa no pa ho ma wo minister so wo sika wo be so on se da di no be se na me de ada na wo man de no be so mo sika e mo da trade na di on to be anya adwuma wo ba kwa sika sana me ja wo nso me yire na na Ghana be ko ye mu wo no pa chense na me wo bo pra mo ka chense me na ho o pro ke jama wari o na me na ho no me ho agbo mo so ni me ja me ho agbo mo so na me hu se me ho agbo mo so ana na me ko me ho agbo mo so ina wo di sa tan fo no e de tame no e de me ka no ye mo ma o pa so Ghana de ko nso me mama sa so se na na se de shabla no se de shabla no ka ja se wa ha jai na do ye da ye ma bre emplachi e mo e chi o ye sika do na me ka ko o le kwa di na me na ma ye gu ho na ko mo die de me ma bre me tu ka ja ajopa ko mo di nya me tu ka ja ajopa na ma bo ni ya di da me le fie jan ni ya di o to me ma ko school a no wa go gan no wa di mi cha ko mo no da ye gan ni wa di so
so na be yan kwa me break kwa ba ko tin so be ntan to didi o ye da ka te fi dim o via o tuna kwa ko kwa do be na di be ni wadi na kwa na o mu bi fu sa na o mu da ba da ma bi ati en kwa mi ba ye fi ma se ye ba ye no kwa o mu nyo sa en kwa mo nyo sa na na o ti se ndo de ma mo ye gudu de mo ma kwa na o mu ye fu ina e de na kwa le na mi ko ba no ma na mi fi na sa ka ko de no mo o ko no na mo no o de ko no wo de be ye na de na ko no but for them about my question but 4 days na me da to me na o digre o le mo be ko kiri tell for them go wa no me the gate na no me the gate na wo wa chu we t-shirt wa ka cham say an ko me no worry abo bi to ko me de no na 4 days me da akwa me wo na na akwa nko ya Kwani Kwani na ma ta be nya nufu Kwani me da papa na papa na ko kan Kwani o se minute mi edidi na wo da na nya me no na wa dan ba kum nya me no na wa dan ba kum na mi mayi mi kwa mi nyi mu chop money ma mo ansa ne makọ me ba mi bi kontom pani wade ho ma mi a o ti nche ho ya o ka cho se kwagye bosia na fa bi ye adwuma na ya o ka edame me so nye obi dunfo no bo ma oyi ma sitira anka wo we o kwagye bosia 45 million na nka wie we dwane jami ena obi dunfo no yi ma sitira ma mtiye ansa na me friend poko na woni wo mo kwagye bosia esizi wo mo enu na chi wo ma mi asema before sa we gu we ye beba ti asema ma mi kan no o ma mi ka kire me se wo kwani wo kwagye wo firi abo nsem sa sunu da wo no ehwo no kwagye wo firi na nsuo nu wo ma mfe na boade ankoma no ntina enam na otutu no se wo hia se otutu nam na ye oka na chese sa tam na nsuo no beba wo nchen se onye obeya wo de bia no na ho anya winu ntina enam na ye ka wo ma mi ka sa sem we asema mka chense antablan se ti sadia enya wo ba no wo mpena asema na se woni ndi ni na ko ba wa wale ase na se bibi ni a nye be ma no no se wo na mane no mo pe ho anu ntu no mo tu ana mo na wo chense mne ne bedu se awale na eguwie ina be ka asem we a kire ni de to su bi wo de tie ni de to su bi mo ami ye no wo no ma mi ekwen ya mo fa so a wo mo ku mi ba no me pese mo mla na mo mede na edi e wa ha masam no de wa jampio mami me nye ma so ye masam mo waniska ma ko mo ma wa ko na ndi o diska na to madam ja emetia na ko wa sumo de wa dia tum na mom utia ma mpenafo nti na obo wa sumo na mi ni mpena bia sa ni mpena oka no ye betimi afre na ebisa no se me mpena onye me mpena da ensam trofo na etumi abubo gu na so ensam trofo no mo hu wi anko mo ka antina meti amuna che antina meti enu mi di nhira ba ma mi yira mi ni tisisi ani mi ni ebe ma wo fi so mi ni ma mi weti edu bebi no mi yansa wi tonsa wi mtintan ubesu mami ne nya sam kitwa akwa ubesu akwan ba asumo fata wam akwan ba yo wedi mi afa so pa no even da wo be kompo no the freezer me told this was say empo ya no nka ebi akofa nam de ban na o de bebu no yan kwa atutu aton no o tem the freezer ko ton no fofofo ni ma obi on kire mi nimpa no kra na nka mi ni nimpa no ko kasempo na mi nim the freezer no metwe ni sika man wan kire mi da me fe ne papa so ne papa so ma ka chem ni say e yo no na asemti on timi nka wo hwi so wan kire mi ma me na so ne nete no also wiem hotel akese baba bi kura bam eno so wo so no ye masem ba wo so wo ye oba no so wo mpena eka ne ho TV na ti wa mesel eni die mu mami eno mami obo ai okay se wo de yenkeniti a so waje wo de ne sabre no mofra miensa na aka no oso be so rani die ni mate ti dabe but this is next week akọ busa ndakoro me pacho next week dabe next week brother brother say ne na o chi say ne ye hia wo ha time okay
mati o ba won no ma me no o papa me DNA no so ne ma me ye dabi me DNA so ne ma me ye bisa no DNA wo de me nwie di DNA ne ma me ye bi na me papa wo ho ma me je to ma me kasa me ba wo de nya potre me nya DNA okay ma to bo ase o se benada ti mo ma benada mati ma mi why mati dana say yo ekwanfo a o say do bi bo wa suma che ti ya o bra ebinada obe share wa ha me da se na momo ba fa wa ho de ne ma eni asotro ni me fi asotro mu me da se so plaki ti ya me plaki na wo de na wo so show hotel me bo wasu me de me bo wasu ana de wo so ni ne kase na onu bi se o se sisi ya wo yimi mpo banka me no na me bo wasu wo de nje ma mo wasu na mi di na obo masu awo bo wasu predo say antina edo so asutro na me kan asem ye ba ko nyamie no kasa ba ko pei enya asutro ba ko mie no abibia so a sutro ne ba ko su bia no mesusu wo che na se ba se an oba de awale de o se ba ko nkofo ti be ma no nkofo ro ba no mo na so mi fo ne de bia mi ni asutro de bia bi na mi ti obo asubru do say ube kom ba ko odo asumbo kakra bi opre we odo asumbo ne ebo ni odem nya abonti sa na eyi obo asumbo abonti ni antina me se asutro ni na no abonti na mi dio mi ti sutro no abonti nti se dia mi ko soja asasa no aja mape ose mampe ti ukuru pe mai wo so bola so asumo fata wam ako na so wanya konfwana so wanya comfort zone ase brande ku a brande mo fa onsa ne ma ona me se kra de bio ma me on kra ne ye me de ekua mesro fa ho de ba yami aduma blada no ye be hwe wenu ha ene nkwala ni na oh you know what they tell se do sika so fa ho de ne ma che oba ne ho de yes Ghana ha ye wono oba ne ho de tell kama kanimpa enye news ba mabu be ma oba timi bo aso ma wonya hwe mabu pa we a gentleman eje ne eja ko wam ya we adu ma eku ababa why okay Tuesday boa rebiara de ebo wasum se hare ante na mpoma chomo matrasi o na me ma okwan kwa de eko ka wansam ne nko a mom wadi ababro na otwimienu ma chowo mini mi kun ne free ye krom ba kumase ya na me ba me na wonkola anan me ma mienu di kan ma mienu toso enkwan ba ku ko oti ba ku awie wo oti last year no owie oti no wa paase ba be ma na ngase bia obeku school na se obesu adwuma akwana ye dem osu saa up to no la so ba so me na me adwuma Sunday me sani we na me skan na ahye ba ku to so mienu so wono so ko sims wono so betre west na anu ya o mo betri wono so won fi akwana ni fi school bete mortar concrete no wo de ko okwana me so me ho wo de ma sande me so me de ne ko foma no ma saba bete mortar no wo de ko saa no kwan de fi de wan saa ko 3 ya wono so be wie mama frey bro mienu edi kan mama frey bro ti mortar pani kura wo so mortar eh sen na koda ya me to ma no ammo no balampisie nkwala ntiska na hye ma chi polu akwachi nkwala ntiska na hye edumre bi me ko pa me ko mu se matu kwa me ko birthday na me de sande wo mo edumre bi me ko ekrini madam fo se wanya me hiraw me kun to me nkwala na sara madam fo se wa de me ko ekrini ne e ko birthday e ko do fuom ne agiska na me de sande nkwala no akoso a me keka so won nkwala na nkwala do be wi so so hye wo mo a wo se woni bi wo se ejili ndi fo enti jidi fo mi da fo ni bi no enti won padwuma bi anyan wo so dia wo so won edi fo nton padwuma bi anye enti nkora ya na abresa motadwuma wo mutimi hwim ko ya motadwuma na dwuna nko na me chi de kan na pe wo mo kokoben antina bisinka me kanka me su me ka wo bo mi saa se me tinya pejam wo a me hu na de gutwa wo timi heri me moje fi ni mu ba papa me su mi ji mi se me ma bisinka me kan che fie ni pe bia wale sam de wo bo ma me de me ko na aboabo hne wo aboabo hne fe me kum ni mo ese me kum ofa ni sawo ma me kum no won ba wo mu ade enti wa ma
was wabon fani ko de so trede mi ko ho Mo ma ne tissue kakra so amma wonu so wan ko de so won so fe na wan ba ntina no 1 month ko se le twa mi won sa na mo fa fere mi se mi kun se me ha ne sika se mu so won hwe ne ment wonu aton sa dia ko ja mi we krom kumo boduma se wo e na mi se mi ntia se mi ni na wale e na mi ni ho na o ni wa ko ja mi na ka se nyam nsu o mo fere mi do nyame na mi ni kapran me ka sika ko na nkura na ko afre mi school do o train se ma ye ni sika na ye da mi ka sika de ko ne ka wale se ma nko mi fa bia nsie ma nko be ma ni sanye me dwane ne se wo te hin se mi ti abo e na be ba na we kwan ma ba se wo dwane ko ta kwan wo bom se wo prepare se wo dwane ko antina mi se me ka bla Peter e de na wo yi se wo bro wa o ye de na o timi na mi fi se o be sisa ni mi jimi adwun fi se o be sisa na o jidi no nko bi aha wo no mi ko bo ntime jan mi fi na wo bo wa so fo mpanimfo na ma ne se o hye wani e ya de kwan ma so fo na ka jim se ntimi e nyai na de bra tutu ntokon de nyai yo so fo wo so da kuwa no na wo se wo tu mi fu se dia me ko na mi sole ko e atu aso a so fo no wanya dai de bia mu ko na ontwa mi enkumfa wo se fo na wo ka se so fo kwa na ka cha mi se me nko afuto de ma na no ano no why garden fu akrebu ho body em na ye ko twi ya ma na nkora de fu mo ko bu mi san ensu kese ensu da hot o ye de na obo me ko fu mo no mo dwumor ba me say ewrade nyankopon fu ya bele hu sir mo dwumor ba na bele bi no ne bo so ku na adwonya maka so bia sa sir wo nua body o so ya wo nua buro na body baje na se bo so na me se mi kun so mi wo fia me ka se bia wontie enti se na ba opia wo na wo ni obi na ka mo asem anti na wo bom twwa ma se guo peja siket hem bla hwe me hu nyina site mi ba fie no ma ni ma ye sei o ka tem se me de ne ba anti na ansi mo be ka gu mi so no mi comedy for anti na me ni obi a me dwana beto na me ha me be no ma ni ma ye sei evidence no mba ne phone so me wo ba kola koto what me report pay me de call that's ka se o mbe fe mo fe na wa nko no mu gya ho asem die anti na wo di akire mi di akire ko de so sa mprensa ewo trede ho kate ka kofe na mabre wo bo fe na wo se meba mi nko me kofi e ka wale se mi nko enya sam ko to antena me me mi ni nkoda na me go twa wa party bi pe nyina oti bis wo do na me ka oti mitimi fe o yi se ande mi ni babra bi di ko mitimi fe enti wo ba wo de we ba passing tu nim de oba nya se ande mi nim mitimi fe nwuram de parent na djuma wo tom na be mate wo mitimi ka bankum refa bom kwa nya visiting mitimi wi na kuma me ba no antena the bond dey mi wi ase no wo se mi ni obi antena munni ma se mi ni obi so antena over time wo so adwuma bia fe sika mi ma shi o ma no mo aton kolenti send na shi ma ti polo we frem me ba we se kutu e ku o 3ss wa frem si antena me bo mo so pa adwuma bia no mi nya bi da so ofra obi abeka se wa na frem ye ko be de abla mi nko be do mi krom me ko ye clean me ye se na be ma to me ka so nhwe ne mana oh ni abroad there anti na le broad there utimi bo me ma so no moja nim se ya na sogu mi se dipa moja o nipa nim sada anti so nwa mi bi odin sa ko hu wo fa no se mo fa na gidia anti na won hwe ne ma na o mesum na menya nkwakora na hodin hwe me tina o twe omre musika wodi se 1 million ba na gi se bo mi se adin tina wonim se onye adwuma na woni ne wo na sudie no wo so dada da nyina wonye adwuma wasi wo ye difo nto na ko pa me se ti se be ma de wo ware na de obetumi ahwefie oni agya wo da busuana no na wo kwa so onye adwuma na mo wo no mo se nkwara mba dan mo ahwe na wo ye adwuma akaka ba so wo ye difo ni ntino wo nya adwuma bia wo no da chi no se me difo no obo apostle difo be na chen apostle wo nya adwuma me se difo be na o chen apostles Thomas yanchira boabo ba ti mi su santi be ma de be wiase ne nti ebo no num papa de na tifie dro nyina no num no se adwuma mu hwe apostle Solomon ofa babsi ko si hospital acha no nkoro ni manyina wo school yeti hey yeti say uye wadwins etoda kwa na ye nipadua kra breu wo sori ahomate and then subium me malam 3 am na mani ate wo se den subium
to that to say uko benkum nifa benkum kura na mentete wani so enso wan kwa wuni ya jai antina no ya dwene se ya bewo a mama men kan kiro e wo se ya boa ye ho papa yi enya adwuma ontimi hwa soso wo tie dia waka se wo hwe no oye difo enya adwuma difo uma ne hu bebre omso de se wonim etomko abawo se wonim nyamna meka chewo ya fe na etomu abawo wodi woni adwuma wo sei ti phone echi na onya adwuma ni busa phone echi na onya adwuma ba to de gantina say echi na no onya adwuma start ne no show mo akaka ba eyi kutuo bi oba na nsen won na wo say cs sure no e free one akoso so bie ensa enya adwuma enidi o wankasa asofo o dino yeyina efi asofo so kama me di for sorry a wo ma metena ha ensa enya adwuma no enidi ye bia ka asofo sika ho sa wo hwe na mo na mo awa cleaning na wo so kope sa wo hwe na provisions mo awa bidie na wo ba awsa wo da obaten bia no awsa wo down unka say as ewom say ase but wo benya adwuma bia ne ema no bebre ya de adwen na ya adwuma okuma so dwom ha o ya bagine ma no nonsia wudu hu no kure nko ade a wo benya wo bi what you say intino medofo sa kure ko so mota hwani muduro wa wi ya wo discan ni na behwe ne ho yare cause motor weight no enya mofra na peja ho penimfo kure peja esu atu ni so school ni akwada so amon seven mesan ye no se usu en se kamensan ya abofra bioma sa na efra oje se kamensan aya abofra bioma kafra se bobre ti yense nyame se bema no beka ne beto yakoma so na aboa wo se me no ka se kwa mnya sure se yenya no nti call no mai yese wo mfa na homa adenti na wo sa wo bre edofo adenti na wo sa nipadua ene yare enye na o the more na wo stress ni so sa no na wo sa to yare ni bia yeden e dey aka ho ti ya menche children no nya omo so na de wo ye wadwen sa wo bawo ti kwa be fa so obetumi aboa mofra na bema na ye na sede nso aka ho so for catcher no awu bi mu nka ho yankwa heavy na we hu so be wa ubenya hoden ade be hwe nkwala anan no so wunya hoden hwe nkwala anan na nyame be hira wo sinso be wo mienu aka wo mo ma ye ode wo si ye kura na nkwala ne de wo mu die kura wo mu nya na o ma be dane asasrefo wo abonten dis wo bi no wan wa fra wo ma te bia mo adi e ba ne sei wo fra wo mo wa wo fo enu de ye nim guase na mo hye nyame ani mo nyam kura e ma ye wo ma dodo a ye betumi ahwe edi bomodi a ma me enan no eye edoso nyame ahira wo edi hwenan no ma wani nku nan no na sa wutumi hwe nkwala no yi adate wo mpa ni mfie mo no ekwala na be ba be hwe de adwuma na betumi aye na polo usu chi awa aboka send ne de wadro de send de obaya pa ende wunya sende kura nti de wo betumi aye a ebe ma wo ho aye hare papa ne efe no mfa na homa no gidi sofo we Apostle Brahim kase ya ma o scripture no second at Thessalonians chapter 3 verse 10 no Thessalonica format ye tosumiensa no yemu aye du no say ye wo mu nchen no ye ka kire mo say obiara a ompese wo ye adwuma no ensese wo ma no editi enti o ye be ma tinko no aduan ko anka memo ma be ma debi ensese wo ma no bi kura aso anya adwuma tinye ense anya adwuma ni di obi a wanya adwuma ensese
odigi ti yere unya kakra emfa bi nsi the table so for lazy mind. Some cabra for the child. No food for lazy mind. We are quadrufua, ya more than any dia, yeah. Some for us to support more contomatant in Yas and get Nasa for the poor mope. I try move. What try? I try. If you're sending now, on idea, pa. Fear sending. Say, oh, more, no, I'm more movie. Oh, more, Was one more banner break. Everyone wants to see a friend now. One for friend wants to tell a kind side of story. I no. It's only a some pie watch it. And only a some pay. Your betcha was the didn't know for. And they won't carry you. No, I saw a pesca. I did. Won't carry you. Your did. Send a house and then. The boy 500, the boy got 200. The boy trying to see. We were and this is who send the command. I was your Koya near Seattle. And no shade. Oh, bread. Wow, your bad time be able to say no shade. Oh, who true so and to a so. It's me creative for so. Oh, Cocomin. A boy, I do bad on Konami Banner by into the Mexico to be on the back. My blow. My blip. What's a name, bro? I dear bed would be a my bro. After the weapon was one point you know so, but I was my bro. Casa me, bro. Oh, brepa. Baba, me and can't phobia or mode as of dear cattle when you know. No one catch us or yes of my 2 years of Juma. We get to make I was here. One that catch a war. So for apostle, Paul, no a tent maker, no ye Juma. It was me buy and my family how mamma Tomoso. And so dear Tina, you suffer now was solid into me, show own ye Juma. Said the Nama Ken, apart from where Sabio, yes, our Bible school car, yet Titia software, yet it told me and as a Sabio Takusim, was here, Yabidi. And today be over to a solo offering so. Edu ya sofo men ka se nyame asoma me ye difo enkom hyebeba etibi hye enkom anoma ya akwanche na magiska eya popo enu na sofo bi ye ne eya popo so bi ba wani mu a na wo se menya di ye etifa we bra na me mo mpa ye ma eye kro no enu na methodist aso ba bi akoka na vara no ai en na mo no eti ya sofo ni bi mu nya aduma na munya mpa so agro mu di tafu ne pem adai adai wodi obay ya wi anopa misi wo muso die no wo ya akom tele kura wo ginam o breki ya wo ginam enti so obay de bia wo no do agin feelings o wie so won san chaw ne komo do no no aye kama na wo ye ka nyina so o wasafo mabi ho a ye be nuame na de diska be ma no nation botom na wo ba wo down no bre atai na sabia so botom na yere na o me ebuada so for say nkromu didi nkrofo fie o ma be beduro bi aso be fie o be we ya sababa didi ho obedidi wo betna se kosi so be no obekọ ehwe obekọ ehwe na wo de nkomo wade kasatendres ebe fie abedidi asofujuma papa be na di obe fie abedidi obe change word wodi ya di nkonkonsanka ho adi nkonkonsanka ho so for now to say we me wo de anka ye be show da kakra bi ahon kire nye ebi ameka se me ma fa bi mo ahon kire nye na makoso bi wo din pa na makoso bi mahwe so ngofo so ti go bi ya fata na ye de yes ka boy ngofo na simi musa o kase ya wa boto wo ho minti o obi simi musa o sa ho che wo ye de bo go madam bi ne bo ma sa ti kase ne kuta obetu ya adwuma me pentemu adwuma na nkade be bandana ba jo 2000 na tanya 2000 ujudi apostle chenibi say 2000 kwadia menya nanaba for CEO of NBN Enterprise nana ne de he nana mane wa nana mama mi humwe ante me do na beja ti kakere
na ntuma nyina so sere ni so na mami 2000 yɛ mpɔ de me sure ubenya me so wanka kɛse obi ma antena ka betimi ya dibia nsuro bam chire sima no sɛ mami kɔkɔɔ ha awurade a ɛtɔ wa ma boy chem sɛ abedwafo na mo nyankoa de kɔda no okay ne krakra ya ya sɛ on hwɛ ne bag isa adai mami fa ni dwetire ne David oh David wa mo ho ye nko bebo afọ ye mama say nyame na kasa kire nipa se ko se kana kuma nko a ebia na oye we no ne ebia wono ankasa ni nshira wa sana nyame sorry na beje na je su nyame nshira wate obapa nyame nshira wo no the first kind nyame ti afo nshira wo manya dobro tese na dana se rade mo kwan tese tawa konya no so na koda na nyame nshira wo no afiefo nyame nshira wate anu afiefo fa mike na kama amanse mama mampa to na nshira wa nyo kesi awo kire yo onfa adum nkwa adum mo ankwa tenti okay yeah that's it awo kire nye de na makoso bi mama ti ye betwa sure ye betwa yo akire wai ya me fa nkwa asumdwe mu yo ba nya mi hello onza keskano kagu mike ni mo se de osimu anu die me kana Jete na so ana. Me so ensi kwan. Ebia na oso na ewie modern. E na okuta 2000. Minimum adwuma wan we o de be hand to mouth. Oso wo mo bia be. Wan we na o de akoy hand to mouth. Ti bibia ensi kwan. Se wo da wakoma so atene do. Usu di ne de. Margaret Dawakuma so tell do mame. Magi ukuta sense here 2000. Okay. Abaso ye de na yese te so mame. Papa bi. Hey, ena de aseda na abede nyame wate. Na mesre wo se nkonkoje okay. Fatolos $100. Okay. $100. Yeah, best sama. Anye we ko benya bia 11 cedis na 10.8. Ndina mpacho nyame nshira mu yes ye dia ene ye ba esu no ye te ye ho asin ye so dia bo afọ nyame nshira mu pa samu obi a woni bie mobo akoda da ne ni na fare kwa ye pa nyame nkoso amfa mu fra dum nko adum sam ya me ni bie na mo ka ni so bie nyame nshira mu kasi ye ma di soft boy Ese ni mbese me beku no be tuto adwuma ben se je ni ne gala ki bisa ran kama chi na me ne hu okay nso nya adwuma die eye pa ano papa no ko ayi a e fro say race course amame me se me baby oba e nkyere hwe sa mama ne di adwuma na ye baba be baboko wutin sa o mo bo na race course fo o me dem ho me ma no na se mama ya santo a mo hia baba e mama na ene ne nko race course me hwe se wo benya ne ma kakrakra bi obeton a na nka mafa ho ka no kura nie ababa ne ko ye no aso be kan se ko ya na ahomachi wo muduru hontem no nan ne wo mu ho enti wo mu a wo mu free kroketo mu aba no no wato sesi a no so wato enti be bo no ndu no 10 o'clock na ema na pebre no wo mu ko no no ndu ne ofie enti de make a sure say wo ko race course wa ebe bo wa me ba no na no kwese ro ba so na mi eh me na so say adwuma emenipa ho ye fe ye kra ne yesunsum be ye ho sanete wo ye adwuma kra wani be nyam frisa wonti fie bi kupe bi ye so de ma me right ye dance ye dofo bi enka anytime bia ye be donation bia na mami ama ne bra ofa not the donation aba oba pa me da se mama Patricia mo fanin to so mame mo fanin to so mame mama kama bi wo ba pa nyame na mo so je ma no ono so awuram sisi ase ni nua ba yi obo ano uhun me ya so ko ka me person de sika no be sha wo so enra we so mbehu no ho a enra me person wo no ankasa na wo hwese de osi bre
yɛto no sɔfo line na wɔdi traffic mu tɔn nneɛma ɛnyɛ asɛm ketewa Andrews bɛfɛ sika fa hyɛ ne nsɛm Andrews fɛ sika no hyɛ ne nsɛm wohwɛ no Andrews sɔre na yɛfa hyɛ ne nsɛm Andrews mpo sɛ ma ɔyɛ adwuma mewu so wada fie da o ɛno sɔfo line ɔpaapa wɔnam traffic mu na wɔtɔn nneɛma ɛno a yɛhunu no mewu so wada o wọ́n sẹ́ wọ́n sẹ́ wọ́n sọ yí 100 Ghana de bẹ́ẹ̀ o. Ade yɛde gé ebi aba yɛde gé ebi aba wọ́n bẹ sẹ́ mi pẹ́ tum. tie deɛ wɔgyina wɔn anim no. Andrews nyame sɛ ɔte. wɔn no so wɔkɔ wɔn no wɔde 1 million abirɛ. ɔsɔre anɔpɛ bia ahomakye na ɔyɛ adwuma. wokɔ no kɔyɛ adwuma ɛyɛ mi musa ahwɛ bio mipɛ biribiara tie bio sɔfo tɔn adeɛ ma yɛ. bɔhyɛ ba electric. nkanea ne deɛ baako pɛ.